My name is Deborah. I am 20 years. This is how I was born. My parents are dead. I am asking for your support. I have no one, so please help me. Thank you. Deborah abofra wadi mfie aduno 20 years a free Chebi ewo Eastern region. Abofra yi chirmu a na maame ene ne papa afrim. Sa enso ana na ba ene na be ma no wote won chen so no. Enso so atimi afrim. Na kesa sesena mu akoye den de ama Deborah. Arahosem ba ko ne se sebi Deborah enante te se ne sebi nyame ebo nipa se ne wonante no. Na emum Deborah be nante a wonante ne to so. Se obedware o se obeyeden o. Ni nyina wofa abom ana atechem na kodware na wi a wasanfa atechem de aba. Na kesa sesena mu akoye den de ama Deborah. Tesi ameno kasa Deborah ene eye me maame abra ba ko wadi mfie adioso 70 years ena ete. Na me maame na ha nyina ne se bi woni honom a wodwem kwan a Deborah befa so atena. Ebise babia wote sisia na ye babia wo han. Maame kirema wo asase wo honom na emom ne na wo pa ne se nka sebi si etimi boa no na wotimi nya one room ana two room kra na se na daachi woni ho a Deborah benya ba bi de ti ato. Asemi akoya rohosem ama abusua yi. Abusua kisan kirema wo asori wo Pentecost. Na Deborah susu kirema ne na ne gi ho pa ene se oto nwom ana se wosa. Sisi ameno kase abusua yi wre ahoyie na wo ho ekire won. Omemmo a ye Deborah ene me maame abrewa ya sebi wafa Deborah to no ho so a wo hwani. Na yentimi emmo won na won so wontimi nya ba bi mfa woti ento. Enye ne pe ne se sebi ye wu ni sei nyame pe na mana basa. Obetim do kakra fa ye mo ba mo number se ye de screen ase no. Na mi so kakra bu yi no enkokwa. Yankopon hyew se wo yi bi na wo de aboa. Interview a wo hwe se wani gi ho a bo modern aso beko YouTube no search for Bonesman TV. Like it, subscribe it. You subscribe na so adoma keto be ban chen na waboso na select all na ade bi ebetu obi an wonsa atimi akabi bomodi aso be sanso a share. Alright, abusia mama mu nyina akwaba emfamra eye the Bonesman TV ene min kura se achincha chinchin eye enkrasifo nyina mo president ene mede machincha chinchin aba be piem ewo eye Chebi Dumase ka Chebi dia na yese wonim Chebi aha kura e wona se ayefe no Dumase ena mba be piem na abusia nkoma mba be hwehwe no amise nipa mba hwehwe nkomo no mahu ne so bi pen eda ama amise madaroma ene America sei no sa nipa no ene ono to so nani age ene mede nipa ofro ebremo na nipa mede ni bremu ono so ya na beche na asem ni a wokum ne ne ha ni nyina no one ye beche na yeso mo bi ewu bia no yatimi ede aboa wonom enti bensem mekra no abusiafo ha mene ombahwe enkomo nti mama wa ha mama etizen pachoye na wadaro my frosting efremi Juliana Latte mama Juliana Latte na wadaro ma wadi mfi besen ediosun 70 years yes ukuno inikum kuno na mine ba friend saying Deborah Abwabia Deborah Abwabia so timikasa okay o yati saying Pachayo. Before Deborah Pacha. overka won fi Pacha. wadi mfi besen 20 years. over 20 years Pachayo. na mama we Pacha mamio. mama eu Pacha. na papa so Papa nsweu. o mama no pe nyina eu Pachayo. Jesus wana na nete Pacha me call mami be ya shame. Na mama onye mi opamo me na me de ode me ba na me na so nya wo de na ma ba tena nche. tina ni fufuro na wo ho na opam wo free Nche. na say uno na nete sisi mate wako school kakra Pacha ya bi go school. school kra da wo Go school. awo una wo hwe no ai na mfi adioso de adwuma na wo ya de hwe no meyefu wo ya fu already me agree kakra ntu mu ye nefu ana me okay na o se na wa amene ne papa wu na me papa wu ne na na wu ne na na ba wu na na ba ma wu o mu nyina wu
na ne deɛ no ne nana no abɛne nana paa nana paa sɛ ɔba ne ma ɔwɔ ne maame no sɛ ɔno no yɛfrɛ no nana ɛna me deɛ meyɛ me brother no me ba no ne papa nnuaba so ate aseɛ nti sɛ wo na sɛ aba bɛda so na ne ɔnu hɔ na bɛhwɛ no obiara ni hɔ nti me brother no wɔ plot wɔ kurom aha no deɛ atɛkyɛ okɔdware a hwɛ sɛ na ɔti ɔba wia saa nti mpɛ sɛ menya hɔ bi na si kyɛ single room sɛ kɔnte anaasɛ single room mmienu ɛna bɛn kurom ɛna ɛno hye nti na me no bi wɔ ɔde abɔle kafra bɛmo asase deɛ wɔ hɔ wɔ asase wɔ hɔ sɛ bia munya single room mmienu kora ne nanka obi yɛ n'adom na ɔne ne te a sɛ bia na menni hɔ nti ɔnyɛ obi ne ne tena fie no mu a ɛne deɛ ɔbɛhwɛ no na mebisa wobɛdware nso ɔfa ɔwia kɔdwae ɔno amu na wia kɔ ma mensa nkɔ ne so bio wobɛtumi ananteɛ mahu sɛneɛ wɔnanteɛ ne siteɛ wɔtumi nante kakra ɛwɔ but kwan wɔfa so wia no na mepɛ sɛ wia ma menhwɛ sɛneɛ okay sandan ho bra wow nti wobɛdware a wobɛfa ayi mu sɛ yaa no akɔdware wia no wasan fam aba Yeah, sir. Me wa tali bi amne shamanai. Me go gwara ne me egu na me gwara wi anu ma hye ne ma ba. Mba ne ma be ya to ma ba ofrash. na wonam fom sie na bibi ntimi ntwa wo Ba cha. David, ba cha David bi ntimi ntwa. abusua chebi domase ena mewi a mene eye mini abai ene nana etwe enkomoyi na asem na reho se sebi nya ne pe ni se anka yebawu ni si ana obaye si nenso anya ba ne sa na asetena ma ye den ne maame ne papa ne nana nyina wu ama sesi na nana ba ko a kisi waka ena wotene nchen maame kura chi ma so ni hono ma wanwe ya nea obetana ne nchen na be den abusua sene daaye ye no mada roma mumma yenye biem mesremo mumma yenye biem because ohwe sene mini by situation sitie na sebi emrepa no duru na nyankopon to ne safre me na wanwe ya abrabɔ no mu bɛyɛ dimpa ye ti maame chi mu so a omo asase ewo kuruma nka se even crowd a single room kura na se two rooms kura no benya wo so a na nka omatimi ade ahye enyoma ase nti we die madaroma hade hyade na yede to bibia nim moma yenyina yemmoa na yentimi enyi bibi emfama abusua mame enye na men cover au bisa mo kwa sorry ba cho ai ko dia sorry ko Pentecost o kwa sorry pa me kwa sorry pa ai friend is Deborah, sister Deborah ono so otimiko oni de no wo boase ne de no madam ba ko nchen e wo boase na ne wuye no na sister na fa na eye etena ne nchen ne no ben asore no ko na ye ha de oba ye de ntumi nko asara wow ba wodi a ukọ abusia we de madaroma ayare hyede na yede to bibia anim
sɛ wonim maame ɛne akora no anaasɛ wobɛn abaabi akora no a wobɛtumi aba abɛsra wɔn mu kyɛ bi dum ase ɛna abusua yi wo wobɛtumi aba abɛsra wɔn nom nti mɛpɛ sɛ wobɛsa nante wɔn sɛ wɔnante okay nti wa wotumi nante kɔ no ho a wotumi nante kɔ no a wosi wobɛtumi na wonante wotumi nante hwɛ sɛ biribi ɛwɔ ha wɔnhwɛ ya na si ya na wonante wow ti abusua okay this is Sister Deborah and mfie 20 years sebi see na yewo no enti madaroma decided na yede to manim te mo betimi aboa no na ono nso so no ni ebie wona ne so bia no ne nsa betimi aka nti this is Sister Deborah. She's 20 years of age and this is how she was born. She's pleading for our help. You can support her with your little donation. Nyankopon shaw. So baby. Na wode aboa. Busia me samamo akaba BM famra Bones Man TV. Anchi bia me de me interview ni nyina ebesi na mame emisa Sister Deborah wo ho ade den woni je wo pese wo ye Nyom ene asaw wo so to nyom ache na pese wo sa ache na woni nyom to me pese obeto ba ko me de nyom na pese oto sorry be nyom ben okay yanko Yebe udi na ye wedi kuni mama ye Yebe udi na ye wedi kuni mama ye Ogama wokuno Obata se odi aye aye sana dionya mi egwama Yebe udi na ye Oh, yebe udi na ye wedding kuni mama ye Yebe udi na ye wedding kuni mama ye Okuno gbama okuno Obata se odi aye aye sene dio nyami egwama I be udi na ye e dem bi na bit mo santo wa ya de man ba kun kan hona la kakai ade wusu we are to new refu wonyom yenko kakai kakai Obe mi che madamfo Chasia. Obe Train. Ready. Go. Obe mi che madamfo sana Yesu ke Oye madamfo pa na dini nemo Oya mi butenti Nenche mi kanko bia Obe mi che madamfo pa sa Yesu de Oya dear. Na sorry. Na asano so e. Aje senyum. Nyumba na betim dia sa. Satawal nyumbia. Satawal nyumbia betim dia sa. We have my phone na okay, sister, let's go. Ajay, go. Ajay. I just want to say
Ah, I love it to the side. I know it to come. Waiting day, you're back. Ah, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. I won't comfort myself. I can't. I fall for you. Ah, I was here. I was here. Hey. Hey, I was here. Hey, Sadabi. Wabre won. Hey, when I get some my Kevin boy before, Nashata Willie, get a man before. Oh, yeah, dear. Abusia, Mama Obia, you have to happy yourself, all right? No matter your situation, no matter whatever that you are going through, if this young girl is able to happy herself, how much more you? So, Otimi, a man and the now, Asebi, Utimi Nante. Why I be mucre will say, Sebi. Situation is it here no I be moody huru ana Oh baby what are the huru be am won kwani de srem sa be am won mama me won kwani de the sro srem sa ba hanu ne de obi amfo be am sa da yes no matter ntene ositi bia no eye se wa bani si so ba na unanti yankawi bia usunja bikura na baby so wa bani si na ye so moninje watase mama re wate maba na so de na bia me twam a na tafa na me wa twetwe nkomo why. All right, abusia me de interview ni nyina besi na emo nanse na me de besi no mesre maame na was me kwato okra na wade sɛ de kwato ade beto amanfo anim na wode ato manim ede na da wakoma so de na wo so de ameto amanfo anim sɛ omo ami ntumi nya ba bi mami nana amada achi ni wa anya ho ya amanfo anim so ate ambe ya amanfo ate bibi ya nso nyame ambe ya amanfo ate. Sister Debbie, oh, now so we can't out of what every was here. Baby, Tinana, when you are 1 year more. I was here, made you mad in AC a hanum, a chili or domasi, and a buy a battery train and come away. Sister Debbie say na bisa die nyina ne se mommo no na onya ba bi fa ne tinto na sebi ne na ni ho adaache a wanye mobo sisi ne na ye na ni da so pe o le din so 70 years nti di made ni nyina esi ahanom nkopo hia no ka ho benim se amrepa mu no ye beba na ye na gisem na ye de ba makra mu nyina bye bye.